Mobal Fon Wɔ Dwuma Wɔ Gyaade tumi de san ba. Faya Sɛvis Adwumakuo abɔ ɔmanfoɔ kɔkɔ sɛ abɛɛfo Mobal Fon Wɔ Dwuma Wɔ Gyaade no bɛtumi akɔfa egyahyehyeɛ ho ɛsan aba. Ɔpanin Paa Abadiakyire a ɔyɛ Tema Odumgya Adwumakuo no Kɔmanda Maame Doris Lamptey na ɔde saa nsɛm tuu Ghana News Agency anim. Ɔkaa sɛ nnoɔma nketenkete a magnɛt wɔ mu a wɔde yɛ mobile phone bɛtumi ama egya atɔ gyaade hɔ. Ne sɛ nti, ɔkyerɛɛ mu sɛ ɛnyɛ papa sɛ yɛde mobile phone bɛbɛn ogyaframa anaa gas silinda no. Ɔde kaa ho sɛ ɛsiane sɛ mobile phone biara bɛtumi ama egya atɔ gyaade hɔ na yɛnnim berɛ ne da pɔtee ɛsan bɛsie nti, ɛnyɛ papa sɛ yɛde phone bɛkɔ gyaade hɔ ɛnkanka berɛ a ɛhɔ ayɛ hyeɛ ɛno. Maame Lamptey san bɔ kɔkɔ wɔ koopɔt a egya wɔ so a yɛde bɛbɛn gas cylinder ɛno. Ɔkaa sɛ ɛno nso tumi de egya ahyehyɛ ɛba. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wɔabrɛ egyahyehyeɛ ase afe yi no, Maame Lamptey de kaa ho sɛ wɔn adwumakuo no de nnafua 10 nteteɛ sononko ɛma ɔmanfoɔ a wɔtete mantam no mu baabi a nipa abɔ apee so paa ɛno.